Oh, hallelujah. Oh, Mr. Obioa, Wakojina a trip. Yamiano recording the air and 1 year, whom will be Mr. Olivier. Yabatunum Naya boy and Sam Naya Diasa. Now I share Jesus Christo Dino and Munyam. It's Mr. said, Yea, be on a farm ship. Yabia. Oh, Gonzaga, Jesus. Yamaba, Mr. Baby, I want to know. I did him sorry, you know, also. Yeah, for Solidina, when I'm also. Yeah, boy, and 70 out to know, said and rock. Yeah, no, Yamami Fono, ABC, Naya Sako.
If you have a first was in some hallelujah. Oh, praise God. See a boy and Sema, not Wabobi. Ye be an eminence, yes, Christian. After if I said, on 7 will be a bobby. Bye, Randy. On 7, I'm say, pa, oh, mommy, oh, what is our man? Oh, we call them what they said in Macana. What is our Bob, Gabi, Bob, pa. Accommodate for way too much. Aha. Boss. Oh, dear, go. And I'm a sister of my Juma. You know who? Aha. I don't know if that's credit. No, recommend. That's all very fast. Yeah, you. Hey, that's okay. Una
wanamo so ema baby awutibia solidina wanamo so mami solidina wanamo so solidina wanamo so me wo achede bia me be tete wa obeti oti obia unya bi. Are you ready? Why are you ready? Say we pa achede ni bi solidina wanamo so mami Osha Awuah say wujina hodia awana be fa wo. Hallelujah. Bible say make a joyful noise unto what? Amen. Make a joyful noise unto who? Now, maybe there are a lot of noises on this earth. Say, Oko Ayasia, Obati said the day oho, Obie su, Obie yede, and yet joyful. Hallelujah. Oko Akomadan Joma, ye didn't obey. And Obati did say, well, Idana say, and yet joyful. Sababa na akokuma sikeje tane tantima edoma. Also Obati did and yet joyful. Na ahwade ni isira bi anim. Ba se woduru ba bia, ye bo Yesu din. Na nipa mienu, enipa miensa, enipa enan. Anje se wa akomadan kwa hu sei. Na se wasate se wo yere da. Na ya die kane. Die watini sa o shishira yede. Ni ya die kane no. Wo sasa se wo yere da. Yere da tiasia. Hey, make a joyful noise. Die o yede no. Die ma make us a bintero. Die o yede no. Unko drufie no. Na die o sa o bono. Obaka tira o sa. Brabati. Unko drufie no ma me papa o wa bretina o ntene kano. Wa ba frao obedi ni tuotina ho. O ya de na da o so atero. Me se de na o ye ti ya de ni twane ya de ni twane. Ya de ni twane. Enra faako. Make a joyful noise. Hallelujah. The last word I make out to you. Kromwa yawo NDC for her. Yawo NPP for her. Yawo CPP for her. Yawo Prayer for her. Kube for her. Mewa. NDC for the rally wa her. NDC for you and say. I can't remember time and up the also. Rally out or yen wa her. Nana Kufano Baha, then down with ye. And now me person will be to them, sir. Odo Yesu ta Kufuado. Me be so be tell me say odo Yesu ta mama. Wo odo Yesu ta mama. Ye na me tell them. Hey! The odo Yesu ta Kufuado no. Me say one more time me tell them. Come on. Wo odo na tell say. Wo do mama tell Yesu. The me say odo Yesu ta Kufuado. The odo Yesu ta mama. One da Yadada. Katuni asa madi hu ya pa sa o udo mama te Yesu. Bizanza mama beti mama umframa. Bizanza kufa beti mama umframa. Me tell quotation of Bible. John Romans chapter 8, 28 or so. Was all things work together for good for those who love God. Hallelujah. One of them that I did not do well. One can say one of the president. And the Equado bar, Obetima, your kind. Wouldn't one farm for Subi to but the worker or the fast was an idea. Would you exactly two from Fakum as a kind so? Why, Mamma by our basic school, go school, she was one year. At a mess by about 2 p.m., teacher 4 p.m. One trading to one year. By yes, it is not a matter of road, it's not a matter of education, it's not a matter of transfer. But the idea, the order, yes, one year. Hey, me too, the devil.
Yes, more dead. One time, I come and see yes, more dead. Now, me only sit down. Now, I know can see. I mean, why are they about to pay? Bible says, soon and go for an assassin and I soon tell so. Yeah, boy, yes, you did. Me, no. Somebody in a hawk, she cost never see for. So, Messi for my Cherasa, and rather the Bonia Sawanamwase. And rather the Google Sawanamwase. Are you ready? Are you ready? So, the cost of Fiabe for almost our Nayasem. Yawama, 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 Ramachadi. Yawama, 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 Yawama. In the name of Kwati, Sayawama. Mesuchi the Kosura, Ufia by fire do Moya. Your mouth on soccer test and then who the dinner so. Are you ready? Yawama, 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 Yawama. In the name of Jabai, a Christopher, waya. God bless you. Catholic Saudi Arabia. Hallelujah. Mr. A favor something will turn you offering. And your collection. God will never come and collect your money. He will never do that. Rather on power shame. That is offered to you. You are offering something to him. When I would be bar for the man on wishing on your shame. It's a one who crowd idea. In Janya correction, a offering. Fansa to bottom you offering. Fansa to bottom a brilliant and more Asia trumpet of Zion, and also legend and I'm also. Now your pussy can so pie. So legend and I'm also. But in your fair, so the two offering a ready. Pedacosru. Father, we bless this offering in the name of Jesus. We take it as offering. We take it to do your work in the name of Jesus. Replace us in the name of the Father, the Son, and the Spirit. In Jesus' name, amen. Father, If we
Mobo amoti. Say hallelujah. Jesus praise the Lord. You can praise the Lord and not just so hallelujah. About all to them praise the Lord, not just so hallelujah, hallelujah, not just so praise the Lord. Yabi shira not just so amen. You can praise the Lord and say amen. Hallelujah, amen. There be praise the Lord. Hallelujah. Yes. What carbon some more. Yada radi nyankopon ase ene yada etosumienu. Ene yada etosumienu. We are about to accomplish the mission of Jesus Christ. Yesu adwuma de ba asase so. Eno na yekuso a yeye. Ose adechie esane se oye de osoma no na adwuma. Ebisa na dwumi ba oni pantumi nya adwuma biem. Sana dwumi betira yo china. Entine nne Awurade nam ne paso enam Ghana afana nyina na oyɛ adwuma yi ɔbɔ dawuro Kristo adwuma ɔyɛyɛ ɛna yɛto aso no enti sɛ wote yɛn ka yɛmɛtɔn aduro biara ne yɛmɛyɛ campaign ɛma people anasɛ NDC by wey yɛ Jesus campaign wa ma wo nsɛm ama Jesus bisi wey yɛ deɛ bayi o kabi wey yɛ deɛ bayi yes. At the same time, a radical or the same of war, hunter or sham money for Tikania Bonemumaso. If you say Jesus is the light of this world, no, you have to have Bonemumaso in the unfound shame Kusian Grantian improve. What is share upon it for my Jesus? One more Sama Jesus. It is a money for me Kusumu or Crodo and I can hear a pianity. And anybody may you or my hand or yes, you didn't know. Jimmy Snow and Cobabia. Now, Ansana, the Mafre and Radebano, Mr. Robert Babitan. Jumandia Yedi, a pillar of Zion Church International. As a free a viewer, you yourself for Nina, and your Magan and Quam, and the Cassia Nitian Casa, or Kumasi Malcru. In himself, command animal crew, there will be anymore. Oh, but Kumasi on a picane. Run about Kitty or traffic light to see what. I want from my crew dance, maybe offensive car loading. I want us a feeling Cassio. Then Sri Lanka, I said, a coin should be one before if you offend so. A car could see my crew. Sana crew was also a Radaya Tom, and yes, a Phoebe Abba. I know the Tuamo and Sama Jesus. I know that. Now, your Kai was said, you made the baby if Fiada, and then you baby, yet none of baby. I don't tell me a baby if Fiada and you say, I baby, you made you. Now, may Kai was said, you're free alcohol, maybe I'm a soldier, Papa, who are a war, radio so, a baby, I'm a supposed of facility, and I made wrong. Who went to me at the end, I was sick at FM. My name is Drew. 89.5 obetimi anyano atieno saaso na abafo ni bia doso fun ekuta ono oko YouTube na obodi din no Evangelist Akwasi Awuah the videos be piaba video ahodo nyina bi awuti a obenya enkwaje obehu bebere e wo ho saaso so ana Facebook asabeka WhatsApp ni YouTube no ho anopa bia se woko na o like this page Daniel Sabunda obesenya papa life e wo ho the free to ada kosifia kwasiada the reception of memenda na onko radio no so e bonondu ekosi tumienu a obete ne nka ho se oka radio asem saa so na abafu nimdia foforo ifn online radio eno so erane na no so abie sa radio ni bi eno so uko Saida Google Play Store ubetimi ako download the abeto phone so www.evangelistakwasiawuah.com upia and also radio no bet say bia o preach o sa 24/7 ubeti nyankopon asem ewo na enne ye pie kro de mamrantie bi age ye feso
ebe fire ko Roma radio e wa ha a friend Crusade FM 96.5 say DJ Awuah no hene ba ne yure edin me kai bi na mo so mo tie kire ho and ebe for program live Crusade FM 96.5 ama ewiasa fe na nyina so anya bi asaetie saa so na online radio no so ye fa Facebook so ye fa enti onia ama ne ye se ba bi owo no so wakoma dan akura bi ase a mimi ni mebine ne ta afuom o makohoda ena ha makohoda aha so fa kwesi da mama fa oda aha so na nim ha nyina hallelujah o say echire meka achire mu amen it so bi wo ye ti afre ne say on fan 96.5.9 ye mre na maka munka 96.9 yes from the Alcatraz program course life obetumi etie bi awurade on hyirawo na onte na nimu nkyirawo ekosi sa obenya nkwaje ewo Yesu din mu amen yam fansambo ensha trumpet no mura nyum tamba akobra ya befra papa no de awurade asema bra bon nsam kesiesia o onyanduru abon nsam kesiesia o mo trumpet of Zion. Hallelujah. Amen. But I want some cassette fashion. Yeah.
Hallelujah. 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 There is no other name above this name. By the mention of this name, every knee is a command. Bow down. And yes, oh bow. By force, you bow down. If you hear the name Jesus. Hallelujah. One out of the and young never cancer or sorrow. There's no other name. I tell you, Bonnie College. Nevertheless, Sardin in and I can show her. Sardin in our Union. Solid on a morsel, mammy. Solid on a morsel, mammy. Solid on a morsel. Mr. Solid on a morsel, mammy. And they wanted and the old would die. And I'll bet it. I'm Mr. I'll always say yes here. Mammy paid you are the crabby movie. First time, put it in up at 0549 197228. Mammy is a mechanic as a number with it. Say, we are bra chrome for Mamma Bra. We are Mr. Mamma, Mr. Chrome for Sister, so Sister Chrome for. Was one of our very one and Ra or Kofia or Baby and the Medianaco. Timmy find a number, Mouse or pass him on Penetration Penamagi number. The friend of an idea, brother. Timmy said, cannot believe you. I say, I now saw my lap, you said, no, my agent. 0549 197228. Man, this is Srew. Brapron for finding my brother. Now, Misha saw the idea command we used to give. Amen. Oh, yeah, they're running up for us. Never told Codiano. Maybe as a cell, a new found question. So I may be a yes, my and found with park in the cheese and found Tralolo Coino. Yes, Srewa. In himself, accommodate. That's when you're there. Hallelujah. If I be free, because you're no more boy yourself. Never near talk. I said in Amiado. So for what I Jim Sergeant Saturaba. If you could, amen. And that's I want. Sir, around the sun, as I drew a commandant. And I'm the power. And a woman or cheer. And I want to ammo crab. Never summer be able to know Pajan Samuel or Solomon. Pajan Samuel or Solo. Pajan or Solo. As I said, who him as a yes when we know. Him say yes when we know. Jennifer, and Brandon some more. And in the day. Oh, for sure you will say, I'll be by your friend. I'll be by your friend. He would so low. Oh, that's why I can't go on. Oh, that's what I'm doing. Never so preacher. Someone say preacher. That's why I'm coming. When there is a Akwasi Awuah. Oh, yeah, that's about Jesus.
sorry, I'm saying, anybody may bridge in a hall. The bridge in a hall, the names of Munkunya Asa. The bridge in a hall. In Kawasan Kunya Muyi. Now, my general in your baby now. Come on, the sage in the hall. Amen. Amen. You are something in our soul. You betray them, yes, bitty power. Catch your name. The few are coming with a bomb by a catcher and it's a rabbit. The cassette. The mama someone, the man crown. But what's someone family to move? What's someone enemy? You are not letting a rabbit cassette. Thank you, Jesus. No more prayer. Wow, so that the Awuah and to me, I would think it's the awesome. But it is really not the same, and that is no back as so awesome. What's so small was some cemetery, and this really not the same, and that is so. Was a member. You probably would not have so very Christian when you can't jam on the crowd. The Miss Runina is a manibulum Samova. I won't be if you were a person, the son was in BTC or many Pebian, after Miss 2 minutes. And we saw the young woman in our Shovana, the sons of Pigga with and anybody. The Hene, a Pia Crama was then now here, Pagabukas and a few Mokankai. I think in every prayer, Sada Utility, and I was still within my bomb pie. Amen. I said, very more. For Yamia said, Radio Assembly, Assembly, Let's
Bishop, which you will Crusade 96.9. A damn baby, for Bible not in Komokakra. When you coupon on shore, which you may swap a prayer, amen. A dear Bacon Master will be a one and say, amen, dear, and find out what you praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. For some can say, Palmer Christian. For our Bible, not be a John chapter 8. Yohane has a petri motre. La yemin komo. With that radius bebre. So radia ya dom, Lord is of Kwabis. And then the battalions. A few Kumasia Druba. Amen. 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 But why don't pass a someone and then Yade Brown, no be so many the above brown. What you must swap the amen. Amen. Heaven. Obiaka say heaven you are on that down. Heaven will hold. A seven and Abba on channel. A cower for Sadam and Yes. and Cassa, so far say we have a general bedid matter no. A idea a month for the woman. Ghana. Yenima dia your friend at 10 years. Yenima dia your friend of Animuka. And I yenima temdidia. Nyamia Samo on a year 10. I can't be. Jemasa Amen. Amen. A radiasam, a year 10. I can't be a 2-4. Not 3.
na yɛpɛn sɛ ɔdi bɔne koraa hyɛ ne nkura na de yɛpɛ no ɔdi bɔne koraa no na waka kyerɛ ne sɛ bɛyɛ sɛ woanka ne saa na aka ne bɔne ne pɛ ɔsɛ akoa wɔ ɔnim pirikyi ɔpirikyi a na ɔdidi atɛm yɛtɛm koa ɔsɔfoɔ no bi tumi ka sɛ ɔsɛ ɔpirikyi a wode nyansa to ho ahwɛ yɛ ana yɛ mawanwa sɛ kɔmfoɔ kɔm a yɛhu ne sɛ honhom bi ɛna de ne yɛ adwuma bɛnso obi gyina no ɔpirikyi deɛ a yɛsɛ ɔka no adwen owura fi Acts chapter 1 verse 8 wɔsɛ sɛ nkonkoro nya ba mo so a mobɛnya hoɔden na mayɛ madansefoɔ enti memegyina yi mentimi nka nyame asɛm without the Spirit of God de asɛm no ɛbɛfa ne mu aba no ɛne wadwe nsa sɔfoɔ akwasi awuah akɔtena baabi ɛne wɔprepare asɛm de abɛsoa he ɛnte saa yɛwɔ wɔn mo a wɔn tena aseɛ hwɛ TV obi pirikyi a ne yɛ dɔɔto quotation na ɔde ne sukuu de aka ho na ɔde abɛgyina sɔɔ de mɛmɛ nka ho megyina Bible school menkɔ bi da menkɔ school bi ada na mede yɛ ne sɛ deɛ Awurade bɛka kyerɛ me sɛ menka nkyerɛ wo na maka kyerɛ wo nti adeɛ baako a mɛserɛ wo no no asɔfoɔ no a aba naa no na mɛka sɛ na obi di mata di sɔfoɔ anaasɛ Assemblies of God sɔfoɔ a wobɛpa asɔfodie na wodiiɛ yɛwɔ choosing one that is the leaders obi te sɛ John Wesley yɛtwusu no ade ne bɛyɛ biribi obi te sɛ Makion yɛtwusu no ade ne bɛyɛ biribi nti sɛ ɔyɛ Pentecost sɔfo no a nkɔmpa wo ho ne Makion Amen. Don't compare yourself. Say, when you are on the same stage. No. So when I last I come and say, maybe you know, we are not the suffer for cut there and found to come. Because maybe you've been out here sorry never down. Yes. You heard that you saw me say, you might well be obey until found to come. We are bishop. I don't care about your bishop. Bishop and I find bishop your friend in me. You can't bishop will be your right. Mon find this and I'm going the word bishop. Bishop you are going for. Yes. Will be your Tesla so no such no crap man. No can guy. Now who join me now come? Who to office? Yes. Did you know that? Who can you? Good guy. The Yabasamo. That be a becoming Bishop. A Jumana, your good for a year, says zero. Yana Monfort, a Tonabia, Obi Hua, when you said, will be a Pentecost for no your pet, young pet. I pass you on the other side. Yes. I'm not against him, I respect him. As a Pentecost chairman on there, sorry. When you're choosing pastor, when you're leader, the when you're very careful, if you are a Roman father, you need to respect the work I'm doing. If you are Assemblies of God to suffer, you need to respect the work I'm doing. If you are a king, I respect you as a king. Listen and listen good. Let it create now on count. You can't cry away at Dr. Talk. What do you buy? No chrono. What do you say? Yes. I want an animal done. I would do the whole. Until I know Nyai Sam Saudi. Amen. Amen. I'm not condemning you. I respect all the leaders. But I do not know. Because I know they are only 4 years.
wanya de Ghana for pa ya pam no Kwase o je me so amepa amen ndi ya dwuma no nko ana ono so de no nko na me kai president de kum kufo atiase ye ko ne fie ohomia no sorry no te akono so dia so for we are na me se papa was about transit na me se oh president was da bi wo de ande free so de ande aye kokromotie ya so se die afa kwa o je me so amepa amen ndi da bia me kase e bia wo ya church bi sofo a wo se me ye adwuma we need to respect it na bra ho ase na sempa no betie bi number 2 bra ho ase na kra ne ba wo so betro bi je so amen chanting drinking na nyama sorry asa na unyansa no ya jalo ko tare no so we are worshiping one master that is Jesus Christ. Amen. One master that is Jesus Christ. Amen. Indeed. Methodist yo, Assembly yo, Pentecost yo, CS yo, Ghana Apostolic yo, SGO, we are worshiping one what? Master. That is Jesus Christ. When you come to when you check one question memenda, and then you call Crusade, I mean in Kahu, and quite any them. And yet that even a young choir the abay. Young choir yesu Christo. And before Commander to home. As I may come with that somewhere, or rather. Walk school, Yakasa rest day, as you say. Who made that rest day, as you say? Walk school. While who go school, Yakasa go and rest, as you say. You are here, go and rest, as you say. Who go school? Kwana kwa tu wako mebwa. Akwasi. Omunyima na mebwa. Na kwa mejia so aya Bible kan. Dabi. Aya nomoto. Antonio. Aya asa. Dabi. Temo me amfani nyina nto sa argument na mwa. Na ya try say ya besuma urade wo modiem no nukuram tena nemu. Na me no bi e no anya dankwa. Temo so kasa amen. Amen. This will be quite sorry Crusade. Na Crusade na wa kwa sorry da no be call heaven. Dem ma ye konkon yi. Obi kwa sorry memenda na mfa nkwa de ma. Dem ma ye konkon yi. Waje be so amepe amen. Amen. Ntisa ye di ya na nya Crusade na nya memenda. Enti ye preach obi sakra nya me beka se na nya memenda nti ko bu nsam dem. Kasa. Na fe de nti woni ya ka soma ne sai. Asomne se obi afa abetra ne fie na wa tra wadwuma opese wo ye na wo ye je so amen Amen. na wo ye odape amene som ba o sama ye sumani me wo so obi kokko ukuada sori a me mu na nimtia okot se ade a obi ko ukuada sori okotra sisua ade asom na nkasa ne anam ye asom na adwuma ne ni go yi se de ma ja som ame no sa na me som amo mon ko wiase afa na nyina akọ kasempa we ni Kristo Yesu adwuma we ni som no enti se okotra so de na nkasa wo som nyame wo ko hye Kristo honam dia wo de ba som je so amen Amen. Oko hye Kristo Yesu honam dia wo de ba dia ba yes according to say obi ko teachers training do ko training na no nche say wo som aban oko training ni wie na dia ba som Kasa. do ko asori ko tie nkyerɛkyerɛ na dia ba som asom ne se ko hwe dia wayera ebere ni nti abatia okwan abafa so hwe dia wayera no awa so dem na wo dia pia ko hwe simple na ko jina so dem bo ke ha wo magye nkwa medi wachi se nipa nyina tawa me nyamie medi wachi just wa so no
nipa so na anu wi boda no we did it boss emfa bibi anto what you so about amen amen many adofo a utie me na anadwi Yesu Kristo do odo moroso na mame no din komo John chapter 9 the decade started with Matthew chapter 5 now we are be John 9 a man you be who asem na make two ladies what you so about amen amen me pasa obi a wo ha bia no wo say Yesu Kristo bama Jesus Christ Obama ama obi a tutu wo asum say wo de boni a wo di no erade town ana da me katrao say odiboye ni ana obi a watre ne boni mu aye de ba awu amana wo tu hoyi opportunity no homa yes what you so amen amen ọba bi tẹ Israel no yẹ ọba bi hu ọfẹyi yẹ fẹ ni Mary Magdalene wọde Mary Magdalene ni yẹ kuro Magdalene no yẹ kuro akọyẹ ti sẹ wusu adwuma wọ Kumasi na wufura Kumadan na wodi kwaku na kwakufoɔ na akɔhyia mmienu yɛtumi ka sɛ kwaku Kumadan menim gama bɔ wofura na Kumadan Kumadan wae wɔn yɛ ɛkɔde sɛ Toyota cars omo frana Kumadan wai no apagya nsama samidie enhwe frana ne frana kwaku na kwaku funu sia bionu enti omo de Kumadan na frana so de abaya separation ba de ba enti Yesu emana na sono no ne o mare Yesu ma me mare ka ho amiansa ya o mare Yesu ma me ka ho atre what you so amen amen na Mary Magdalene no e kuro kase ahona oba no ye wo no ndi ya de di Mary no ana de Magdalene no asoso se se be chire mo de ma what you so amen amen na Mary ayo oba bia na ya to the parish wo Israel your band of warfare, the whole Israel, the Bible, and the Bible created one so warfare. Absalom and a Mary Magdalene. Absalom was a David back. When your band man the TV, a performer platform, and from afar there, so Absalom drew her the TV or maybe a brother 18. And the whole for you. Well, young guy, I know we are there. On Fariadi, on Shonyama, on one father, Omuno, Absalom. And the tribute was on your David Sodom, and you are on a cotton Susa, and to a tip on Koso, one gun and the tribute who here, and a chichibian was son. Amen. amen Ghana have been will be on the tribute to me. India, Koran, Billy Hossa. So, coming from a good tribute, not to tribute. A bit of that's absolute tribute to tribute. And what for you? A month for free. I want to say Egypt, and Ethiopia, and the other towns. Echo said David Bar, your friend Absalom, that warfare. But the same so what I am not that. The mother one of what to my warfare for. One shall warfare to the common subject. Because you want mother one of the brother, so be a cocoa. What do you say? Look like a radio. Or pursue you or expose to home. Or be a whistle or them strong. But be very careful, by the way, and you're useless, this body. What can I see? I did that will be a one and I make casino. Kodi adi da obi a on kaso na na wo ma se ku fom no na no wo fe no oh ntitie ne ye Mary Magdalene aye oba the whole Israel na wo fe wo dem ena ade na akone se
wɔsom nyame Israelfoɔ nyinaa kɔ asɔre no Mary deɛ ɔnkɔ meka sɛ makyerɛ mo wɔkura 7 spirit ahohom maako nson wɔyɛ perfect ɛwɔ ɛnka sɛ bayikuro yɛka bayi a wɔyɛ perfect bɛrima nsɛ ne pɛ wɔtumi di n'ani kɔhyia huru bɛrima a mowɔ sika spirit ne kasa kyerɛ no sɛ kɔ wei hɔ na wei wɔyɛ multi-millionaire wɔba wo hɔ nso a na sɛ wɔhwɛ w'anim sɛ a wɔdaa ne ho a na wodi n'akyi that is Mary wɔdaa ne ho sɛ a na wodi n'akyi wɔbɛsa daa n'ani abusa sɛ wɔhwerɛ dan na waka kyerɛ sɛ wɔne gye me ho wɔ wo sɛ spirit ne ɛwɔ no mu no akyerɛ amen ɔbɛma akwan ma ne nada owie a ɛna demand a wobɛdemand afiri hɔ no wontumi mpupu ti wode bɛma no enti Mary abɛgye din wɔ Israel wɔno ne wɔba a na menka ne sɛ Capernaum baabi a wodi dwa te sɛ takyiman ne dwa ne mfimfini wɔsi tent a wɔne mɛma da wɔsi tent ɛwɔ dwa ne mfimfini amen ɛnyɛ so ɔfɔre o wɔwɔ ne tent Israel nso no so ɔbɔ dwamaa ne ɛkye wa yɛgyina mmara so ne yɛsi wapoɔ but ɛsiane sɛ saa ɔbaa ne kure tumi bi ɔde yɛ nti no you can't venture wɔntumi nkɔ Mary Magdalene wɔnkasɛ mmara di wo bɛsene sɛ sɛ wo Farisini no abɛsɔre mu wokura ne mu sɛ ya na woankasa sɛ de mprɛduasa wobɛsrɛ wo ho wosɔre mu sɛ ya wadane apuruku so gyeme so amen yes wosɔre mu sɛ ya woawaso ne mu no ɛna abɛwo sɛ yes wokora saa wo dɔne kyerɛ deɛ adwamaa na ɔbɔɛ wo ne ne bɛbɔ kyɛn deɛ ɔno kɔbɔɛ a wɔkyerɛ mo ho nti tumi a ne ɔkora no ɛnyɛ ade ketewa na the whole city obia ne hɔ a ɔbɛtumi atoto Mary Kayafa wɔ hɔ ɔsɔfo Anna wɔ hɔ there was so many prophets obia tumi nyɔdwo Mary wɔyɛ ɔba a nyame anim ni ɔsika because of nagyama ma no spirit ne ekura no ɔsika hwɛ sɛ wo ne me ada na wo sika na spirit ne sɛ mendi mande deɛ mepɛ wɔtumi ka sika bi a na wakɔfa brɛ no wɔtumi ka bi a ne boɔden na wakɔfa na ade ayɛ deɛ bɛyɛ woamfa mmara na you be in trouble nti sɛ nɛ mehwɛ young girls a yɛpie tɔde dɛ ɛda yɛ pa na ɛhwɛ bi pa ne yɛkɔtɔdwe asɛ go frɛ daburo wogye ahyɛ yɛ ɔne ɔso abɔyɛyɛ mehyɛ bradeɛ na wobɔ no wọ́n yà sẹ́ ètò Mary mẹ́ka sọ́ àkyẹ́ o one day wọ́n kọ́ Jerusalem ẹ̀na akọ́wé bi efirẹ́ ni Simon wọ́n nso yẹ multi-millionaire Simon ẹ̀yẹ Simon àná ẹ̀yẹ yẹn susua ni o ní efirẹ́ ni Simon ọwọ́ sika paa na ní wà pẹ́ náà tó ń pọ̀ṣẹ́. Sɛ Messiah no bɛto no wɔ asase so a ɔbɛbɔ mmɔden no ɔde Messiah no akɔ ne fie na Messiah no wɔma no aduane adi na yɛnkaeɛ daakye ne mma ɛba ɔma bɛhu sɛ Messiah no a ɔbaa Israel no wɔbɛdidi wɔ no sikani ne fie wonim sɛ obi apɛ sɛ ɔyɛ biribi ɛmɛki history papa enti Simon apia abɔnten nti obiaa no ɛna ɔne Mary kɔhyia the Mary son and the man who charming Simon. Na Simon ne kɔ fie. Ɔne ne kɔda. Ɔne na da badwaman. Aya de obɛyɛ nyina wie. Mary demanded ohia. Simon atabiri di ama no.
Owie na Simon address no akatra Mary Samara medase na mo me ko Capernaum no se na bae was my priest Messiah what the Christo no or back Capernaum and the mapoma can possess Messiah no should be huna we didn't come here na me na kodidi na mabushi afọ who say ma make history what you say because of power and then that me ba hai and you better be catch them so suffer me siesie baby ama me bo madwem poso ba me mo da me fie Jema so amen. Amen. Na me say o mate madaho. Asema me catch them straight. Enti asema me kan me pass ya asemi o ho a won pita. Anu ya ma eni pa bebre na me ho yo mo nwa. So God's spirit and you move out. O teach you o be shit to send your video. Yes. Then I say I'm 40 degree I'm a bishop. Ojima so amen. Amen. Nti Mary dia Simon twane ka wona na dawie. To ka sa asam no tena no say okay. Brother Simon. Na wona sa Messiah no. Why na ye kase? Ana Simon so hwe. Wa so ni pabia Israel. Yes. Wa ye kase che bia ya sha no ho koma Isaiah no. What you say? And the same of you be a structural marriage. And a marriage should take in agenda. And my marriage, and the cover be a young one. Same on beer or say, or Conwa Kofana could feed. Now I community and yet. No, they are making history in life. What you must swap upon? Amen. Amen. Now you people, now you are going to say, so your Bama and a Badano went pure become. Because spirit now crying on the bed to be a fool. The bed to be a destroy our life. What do you say? It's the body so bad didn't crumble. We are dancing on what come. We're very clever. Or be our TV and I can't wash some money. Spirit need to be trying to hold home and deliver your own wood here. Or Baba the marrying that or bad. Fala send me who now would be no akwachana there. Ya kototo ano. What you must swap amen. Amen. Nti me kasa ma kire mo. Ani kasa. Se mo kasa Mary say. Obaka ko sia Yesu no de na ko fie no. Ana oja ho no ko. To ko yetru no. Na Mary enso gada no. Na ho nso di mu ono so ba na tempo se ono so be ko Capernaum ho na sa Yesu na si mo kofa na ko ne fie no ono so akotwene no one na da no so dia make history oh but paya ono so de kro what you must so amen. The actual end as Mary not de kohono on also can make the history. Fine. Into Jesus, and you shall for an anomaly. Matthew chapter 5. One is to go from people be not Capernaum, a phony digger. Omu digger serious. Sikao. The yes to do what I know tonight. Not just your for them from the pond. To from upon no quatrain top. And a self for the class here. I was a threat. He is the top of this world. Yes. He is the top of this world. And we are singing, I know, Christ may head to a classroom. Now a chef for us here. Not get the phone to a chef for us. Amen. Amen. The word I also started said, well, who is Peter, James Andrews, I can't remember as because the phone and I'm torn for one more couple up. Capernaum so one na Peter wo upon no hope one no wo ya adwuma it was share the cruise oh definitely Peter back ya adwuma wo ya and what Peter so chimfie me am say ya tua ne kata wow what you so am amen Amen it is share there Peter no want to and was started so what church Matthew 5 because so asenka yentie kakra
Instruction. Na ohunu nkofo kokoo no. Amra Christ. Akona ni ohunu nkofo kokoo no. Ko be pono so. Ono nante ko be poso. Na otra ase no. Na otra ase. Se for ba na nche. So for the balance. Obi na no tere won. Na Yesu Kristo bia na no tere won say. Isa wo mu ayafo. Isa na mo. Aho konkro ho hia mo. Na wona wo so ahine dia mo. Wona wo so ahine ya mo dia. Isa na wona wo ra. Wona betimi anyi wo so ahine no. Ene wo ma come me nda sori o. Abi. Wona God spirit abawa nsu. Wona wo bi awurade kura ho baako. Wona wo power ho achi. Wona wo ne bone ndo kese. Wona wo pu wiase. Wona wo de wakoma nyina won kra wanti nyina. Wa ho obi nyina do awurade wo nye nkopon. No do ni pasana. Amen. Amen. Ose shame ho mu afiafo. I wona wo so ahine. O so ahine the kingdom of God. Ayo ma dia. Isa na wona wo ra ho. Owi a no pita no wira ho. I wona ko ti se. O so hwese e bi kan sika. No mu ti na ti no. Yoni on wa fe no pita wo spirit. Yesu se nsa ne mo amowira ho. I wona ko ti se wo. Wona be ti mo wira. Isa na wona wo jo. Wona wo jo. No be nya asase no. Wọ́n ti sẹ́ wọ́n máa nà mọ́ na James náà pẹ̀lú na James wọ 65 years na Peter wọ 45 na Yesu wọ 23. Mo che. Apart from John Mike ẹna na Jesus kyẹ́ no ọ̀sùn ọmọ nyina bow down to Christ Yesu suma James Yesu suma Peter jẹ́mi sọ kasa amen ẹ̀pá wọn náà fọ́ọ̀mù a wọ́n wọ humbleness. Amen. Isa na wona wo jo. Nhyia ne wɔn a wɔyɛ deɛ bɛyɛ Ɔjo. wọ́n sọ wẹ́ na mi nkasa mi kyerɛ nipa bi a wɔn ne obi te na wɔtwe no yɛtaa deɛ adi anya wo deɛ bɛyɛ wo deɛ E o dia. sɛ bɛfa wo na woyɛ akoa na wode ɔdwoɔ ahobraseɛ ɛna wo master som a sɛ yɛayɛ wei a yɛtaa de odin ba mu Ko sem pa. ɛba a yɛwo no twotwo wo twa wɔyɛ proud yɛyi ne din firi mu Ha. asɛm a mɛka bɛboa E no kre. yes mepɛ sɛ meka sɛ mekyerɛ adeɛ baako a mepɛ sɛ nipa bi a wote akoma dan ha yɛ wopɛ daa nkwama wo kra no adeɛ ɛfɛ ne proud Antai. yɛwɔ firi mu Amen. ahantan ɛna wobɛhyia yɔmpɔ na wadrɔdrɔ dadu ato no you are trying to insulting God. Why are you insulting him? Seven previous deɛ wɔsi sukuu dan ɛdan yɛ asi hɔ yi ɛdan ne ne ho tumi sɛ wɔtumi kyerɛ nkyɛnse kora yɛmfa mmɔ no so na mu deɛ wɔsi dan no wɔ tumi so ɔde nkyɛnse a ɔpɛ bɔ so Kosem. ɛdan ne tumi sɛ ɔkyerɛ sɛ mepɛ pɛnti blue enti me masa deɛ wɔsi dan no ɛde pɛnti yellow afa me ho a me nso mekɔpɛ blue abɛfa ho anaa mebɔ Okay. deɛ wɔsi dan no wɔde ɛnyim pɛnti a wɔde pɛnti ho a ɔpɛ Yo no afu. bɛbɛkyɛ wɔde aseɛ Kosem. nyame no a wɔbɔ ho no woyɛ dɔte dan yɛ wo nyame tete dɔte a ɛna nyere ho ɛne wanyere obi chocolate na wanyere obi white ɛne wanyere obi red ɛne wɔde obi nso ayɛ black but wo kaka kyerɛ nyame sɛ wopɛ chocolate nti saa na teɛ deɛ wɔsɛ ɔkɔtɔnku na ɛbɛworɔ black ne to you are fighting with God. na ɔbɛhyia yɛ mbɔ te asɛm de yɛ nyame ɔma yɛ west Matthew chapter 3 Ezekiel chapter 24:15 down Bamba. wote aseɛ Yes. Matthew chapter 3 Ezekiel 16 ɛna Acts chapter 12 Yes. nyame west Elijah first Kings chapter 1 Elijah na ne ba te kɔ west wọ́n Ezekiel awurade ka kyerɛ Ezekiel sɛ fo abɔsoɔ bɔ asene Oh, sene. Matthew chapter 3 wɔsi na wɔn abɔsoɔ bɔ n'asene Sene. Acts chapter 12 wɔsi Peter sɔre sɛ ɔbɔ wɔn abo abɔsoɔ ne nkɔ jɛmɛ sɛ amen Amen. ɛnna branteɛ se nyame wɔyɛ mistake nti nka wɔsɛ ne west wɔde bɛto ne to Rantie no. nti wɔbɛhyia no no sɛbi ɔne ne ho kɔrɛti mu no hɔ kusu no ɔbaabaa na kore na ne nsa ne nam na kore mu ataadeɛ no kɔfɔ bi ɔyɛ ne si Opia. wɔde aseɛ Yes. nipa tɛmɛ tena ase sɛ abɛn na nyame bɔ a me wɔmfa scorpion wantoma kɛ wɔ sɛ me draw scorpion to me ho me yɛfrɛ me scorpion wɔde aseɛ ɛwɔ sɛ me draw pammirɛ ade to m'akyi na obi aho sɛ yes wɔako prammirɛ ne ha korɔ
Man, you know, the friend may be tattoo. The first one, I did tattoo at all. Now, what come in the park? The friend came. Yes. Rather than to the soul, said the Baya says, and Yamadi and Yamia Domino. Rather than know why say, Opa Swatcher, rather swat. Tattoo, I never say, I am life. A picture of woman, but connect the hope. Your girl, I want your university, no a drop copy on the net. Now, Michelle, presenters, Michelle, so for me. I am a say. Don't play jokes. Tell you, they are on your cuckoo. What you mean to be cooler? No, I can't. No, I mean to be a hina. No, I can say. What you say? No, I mean a sugar. That's a part of coach you go. No, I be yes. I should say, cooler. I mean, I don't cancel the new force. Mula. I don't know where you are, and I can slam the eye to one and pack it one. The Bible said, and from which I'm from, do I don't know for home. Nipata sebinya bache ekoto rubber mo dia beto ane mo were so mo akatire nya me se wa anya de ode ma me ne ye wa shafo Akwasi Awuah so wa mo se no na ye the son said when the God spirit in thee what church appear e be so ni pa ni na Galatians Galatians chapter 1 verse 3 or so 3 and 10 was it pen and say 110 was it any pen and person to mama fa and I say rather and I said if you just said I was saying that you should be penny no some of that should be penny when you kiss a quack yes now you also kiss on some me I do know where me you imagine some people so procedure and I mean me nya imagine say me you to manage their pesca enya me ho enya me tiri ma dinu no na kan fidie fa han ko ase ska o when you say fidie no the same set good awesome the same set e good min kasa mukulada amen yes go and I come from the number yes men pa bo ani se wu you me so amen me am fa ni no amen pa you see go but so be I will be very careful amen me shamrantia mapa wa oh ya na me ra na ndem wa asore no aye kono yeah there was a time you had yourself for benu than yourself yes amra John the Baptist preaching ni nipa mienu bi dinachi nipa makoma kudu mienu na na di George na na mu mienu ane John nam tata ane John da na ni huru Christ ane wakati yourself for say anuanom monhwe onyankopɔ agba ma no ane ba ko mu san so wura na me agba ma no ni no san no so one na when I can say no say I don't be case ma monte mo wi na fisa na catch na mo say ono dia wo se wo dore na me dia me hwehwan ne maya no na manya atoma pa to so na kameme ne hwan je be so kasa amen to kasa asem no ana ba ko Philip ejira ka so wura ya pasi ane na nante no se kwanda to ko kwaya no asema odi ka ko kan say rabbi he called Christ rabbi yes ano rabbi so asene churchfo what you say rabbi na six running churchfo e na wote Christ is the teacher and Philip and say friend rabbi e be na Jesus say e was say ko ka sampa no ni pon gidi no ba sore ya oh e honya nkom hwe ahoye preaching church no so only the was saying now so consider about the obeba holiness share the sanctification share righteousness share the faith what I say church no ma wo na be awurade pe ani the awurade ya be apa yes sir somebody so now you watching what can you say and I suffer we are there you preach our boy we are there ya can what ma me mo chi yes
na wa wo tia so de ma wo ba besia wa hwe ne egu abontin nti ni wani Andiwu. wo tia so de amara wo kuntu mu se na ko pants egu ho no wa hwe ne abura beto wachi ana no wa ya so ba wo de ni se tira wo bo so se do ogina chiri ku pie to se wo Akwasi mo. Tankra. Adams yani akasem bi wiasema no edim nyansa cha asorfo saa na maka no wiasema nim nyansa cha asorfo sa wo nko kremo nko maslachi enko hu kremo ni ba wo hye akoto wa ya Allahu akbar enka kalim aba won sukude abati ade he mamuna shara Kalim kaza. Jemeso amen. Amen. Asaba na me kano. Sapa. Wodi ko to dua. That's what Kalim. Amen. But what should be what to fast it? No shuffle. Hey. Jemeso amen. Amen. Shuffle na catch us in Yameso nyantarishim. Yantarishim. Na ba mo so say catch us simdibia to ntubia simdibia. Ewuti. Owi also simdibia na beba. Na pastor from here chapter 1 verse 2. O say to moda wo ma shan na front card wo betwe wo magugye. Didi atofo. Simdibia atofo. Waka. Now it's a shame, young girl, young lady, mommy Panini. Some fat and the Pentecost church. We share some bless of God. Methodist and the other churches more. And they are sorry of you, so someone make an angel. They tan kwan. Okay, I will preach it to my son. What about them? What you are sorry? What you are sorry? It's not a good key coming. Obi na lay foundation of wholesale. By yes, merciful. About your son. About your son. You need Christ by another time. Jamaso amen. Amen. So man can cry to 1 million. Now I can't cry no one family. A sampa na me catch on. I say, Shana who might be after. One was running here on the Israel one now. What draw? What the Venya assassin did, and Cassasa see you. I see assassin. You walk from 10 years. You will eat only one month. No, not just our baby, each just away. Jemeso amen. Amen. What we about you, Papa? About catch us a metro 5. Israel 1 hour draw. One the Venya assassin, and our honor. As I see it, I am not check it. I am on check it. What can kill what can eat? Yes. As I say, no, I can't know yet. There will be Baby. and a heat and me, minimum of chili. Because check it. They won't be able to catch yourself. And I didn't say the power of one. The word I'm sitting in the Christian. Yes. And catch Christian. What is your whole church pray? And catch Christian. And yet, a demon cassa, one man crony demo. Your friend who's a light. Who's a light? A school. Who's a light? And about watchtower. Young Ghana for and you're from Abraham Quem. Jemeso amen. Amen. Young you're from us. What you say? Yet in 1872, your team is CT who's a LT. When you Christian, you want to me as a grand shooter. Anything so for your British, no sir. Who I never say yes to know besides why saw my yes, Peter Casasa. Peter the ordinary, so far we are the ordinary. I don't know about my radiation to you. Give us all amen. Amen. As a part of the culture. Go to us, okay. I say, you said, I want to tell you what comes. And two. Now, one of them want to make. One of them want me. You said, I'm a roof. The shadow of the roof. I want to go. You said, I want to come with you. In the mirror, yes, you can set one son. Or done, or someone didn't hear. Yes. As I know, yes. Well, so few people for the dimension will be full out. Yes. You are calling him.
do hono na wama aye dwuma no aye ton nam sika sesafo ne ade no akwa ba akopɛso obu ba akofa so waja se dia su du hon na akwa ne hwe no no se mo amonyam ho sese mo nue wow na dia mo pa ne monyam no na kwa ba akwa so sidie ohana ne mudi no se mo wani adi sesi amo sere no mo nue mo wi aka ko de bi na mo wasu eya no kora nso kwasem pa ti asem ne so tro wi asu he na mo wi ase ni tie wi awa ada na yesu na ma no wa wera ko beba isi da yesu kristo baba ha wọ́n nso obi tẹmẹ tẹrẹsì wíì sáma di ẹkẹ. ọ̀ ọ̀ kwasem pa obi tẹmẹ tẹrẹsì wíì sáma fún kẹfì ha. Eko kinkas wo cruise wo no we sa obako petman akoboa ba na je so e pa won so obi timi to Guinness bottle ba ayesem no de nam krom tira so aye ga to Guinness one no sapa honestly what to try na wo chale mi chimani Juwari na me da dai what to to say the ground we where they away me the phone road me nya no mo nsan aso kra wo mele we me the phone road o de Guinness road me the good thing na me de so amen o so mo abodi ati sansen o ri pa ho o suru ata to tomato mo o suru be bie na sura po for dem ati ti aponko so ensane no oni papa na ba na na liye jasama na de pakra ma yese kan na dane boso na na se te say ya wa der wo fo no mu ti asabiri ye na ni tiri ni tisu dani na na ni mu nyina yi tisu wiya na ja der wo ponko na num ni ni hirimu ni na ni na ti ase adam ni mu nyina yi o ja no na de o wira ba ko na wo shi no me ni agenda o de atrasi never reaction with you real. We show young girls, young boys. I see you there. Never real. You don't need to be oh, poor Bakari. Oh, was this a brother call you? And you probably don't need to be that's the young person. It is true. What do you have with us as here? Anna Obitis Sapodi. And I say, Shatawali. And the town where yo. A dom. When I'm a coming to can you probably take a dom? What do you say? You're so quite I said, or two, I don't compare to sponsor you. Santa Maria, so how and everything. And someone bottle, 10 cities, and you know you'll get fee. Who would have not so crap to Libya? Stadium, you must say, I'm a man from mine now, Bronson. I'm a member of the poor who are ponting. Outside, outside gate. Physical, you're funny physical. Go back and say, I'm a fan of Mobidia. Good day. What the upper way I see you now? My abiding summer council and some of you. I hope I am. What you must swap about? Amen. What you say? Indeed, or say, I said, I can't hold down on the yacht, papa. Tell you, the Timera, yes, you see from Onomacasa, some more money at Jamaica when I'm washing. So, depending on Casamoya, some of they are 24. We are not some similar would tell me, sir, one more time for. When you want our time with you. One show 1 hour domemo. Number 1 pound 1 hour hammer. Tell you, so people are showing from and Fabon come command. Obviously, I can be quite about when you come, you know. So before I start the answer, I'm fast from command. But you'll be a mamma or penal. Yes, Timasokasa, amen. O go so Casa, but be a Jesus Christ. I'm a Cobiano. Near you fell asleep for this should keep for. What I say? Near the terror. See a bit near Yana, some near the Akoto to Aronia Chinakuru. What do you say? Croma Hamina Mahalo. The water time process and putting 4 chroma Saturday. You did not for them. Jemasa, amen. I know the 2 a month for you. Oh, yes, you did not for them.
nso ni be yɛsɛn ɛno na dali tim na sabi mprebiasa wɔyɛ ɔhene na ɔte akonnwa so na ɔtɔn nsase nyinaa na ɔtɔn market na de wuro mpie to a menka so wɔne menyansa Dear, it's a woman youngster. dabi menka so wɔne menyansa market ya wɔde yɛmfa sɛ market kyɛ sɛ wɔne yo sɛ meba ha matuka ɛnɛ makɔhwɛ baabi a ɔmo si community center that is the best makɔhu hwɛ ne fɛ moayɛ adeɛ gyeme so amen ne wɔhene foforɔ aba na community center wabɛtɔn yɛbusa ne sika no a wɔse afa me so wobɛkɔm na ne mporɔfoɔ yɛ 8 wonim nyansa mene de wɔtɔm o bible sɛ fa deɛ kwasea sɛ no ne kwasea fɛma no sɛ mempere bia sɛ wo ne ɔyera brɛ adom toos na me adom toos na ba sika bɛfie tiɛni o afɛ no wahu sɛ ɔyere ho nyɛ fɛ wokɔpɛ yɔn girl na meka so agyimi a mayɛ o ɔnyɛ no na wowerɛ fi sɛ ade nti na wo sate yɛ a wobɔ nkɔ fie mu wankɔpɛ girlfriend ne na nkɔbɔ nkɔ fie mu wo sate yɛ a wobɔ aduro no ade na wankɔpɛ girlfriend ne na amɔ ɔne ɔnyɛ nipa na wɔyɛ so obi ba a wɔyere no no wɔkunu ho ayɛ adwuma soɔ no suo ade awɔta so afa de abaayɛ a wɔwo so ɔde bi ɛnyɛ yɛgye saka bi a ne nantu posiposi ɛna nnie na meka so wagyimi asemayɛ wo nti wawo gyimi no ne wɔbi nka nkyerɛ sɛ wogyimi pɛsɛ nnɛ wote nneɔma bi ase wogyeme so amepɛ amen yɔmbɔ yɛ wogyina ha afa yɔma wodi adanseɛ sɛ hwɛ berɛ a maame abrɛ adwuma a wayɛ wɔne papa wantumi ansi daa nyinaa yɛ mo abrabɔ nkwalaa nwɔtwe wɔmatumi asɛ wɔn adagye de ahwɛ mo ebi awie university ebi awie secondary school wo papa si wa ne hyɛ yi wa sɛ bi mpere bi asa ne sika nyina ɔde hwɛ wando bi anhyɛ da da bia ne bɔ werɛ tuntumantokyɛ na sɛ nnɛ awurade apagya wo wobɛda wɔde akyerɛ ɔmaame ne wo papa no ne wakɔdifoɔ no ɔna difoɔ no aka kyerɛ sɛ wo papa anaa wo maame abayifoɔ na wodidi gya ho woafa girlfriend ɛbɔ ne ho ka aha dan ɛbɔ fridge ɛde fra tv abɔm kapati sɛ fam ama girlfriend na maame da nsuo nwiri ku na so meka sɛ woyɛ mmɛɛ mayɛ wo woyɛ mmɛɛ nti sɛ wɔmo so ne di atɔboa ɛno no yɛforo a wowɔ no woanom no nofo na wasa bɛgyina wabɛmporo no so ɔyɛ bayifoɔ na woagyimi wonim sɛ yɛmfa no so ɔyɛ bayifoɔ wonim yie sɛ ɔde nya abayie wada bayifoɔ yiyam abosome nkoro ama yɛawo mmoanom bayifoɔ nofo nti sɛ ɔma me yɛ bayifoɔ a wofiri ma nsa no deɛ so wɔwe bayinam no a wonwi bi nti wo so yɛ deɛ bɛyi tebeni atɛm a meka no korɛ wogyeme so a mepɛ amen asɛm baa na meka kyerɛ nti Jesus kasa wieɛ ho ɛne ɔkɔsɔ Farisini baako mu ɔkɔsɔ Mary na Mary gyina hɔ na ɔkɔsɔ ne mu ɔsɔ ne mu apɛ Mary honhom no yɛ 7 ɔmmerɛ Jesus paakye ne sɛ gyeme so amen Mary yɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima na wokɔsɔ ne mu a deɛ ɛwɔ ne mu no ama wo 7 previous wɔn a bɛdi sagye gu wonya asɛm deɛ ɛwɔ ne mu no wobɛnya asɛm ɔbɛhaw gyeme so amen ɛna ne ɛmu ne sɛ ɔno nso kɔpɛ Yesu wate aseɛ ɛna Jesus nso ahu no ɛna amaga ɛna ɛbɛhyia gyeme so ka sɛ amen ɛna Jesus akɔsɔ Mary mu hallelujah foɔ no agyina hɔ a wɔmohu ɔmo ho sɛ ɔmo tena no Jesus sa ɔmo ho kɔsɛ Mary wɔsɔɔ ne mu a no ɛhohom ne 5 ɛdwane advance Jesus amana de pɛ sɛ ɔkase demons no but ɔmmerɛ Christ
saw Mary one. Spirit to number 5. I will say few like that. And this young girl, this body, your body is for Christ. Amen. When you say you now pass order, and told him you are the building of God. That's right. And the only God alone, and was occupied with you. Yeah. Was shot the wall 5 off. The one fancy for the meeting was telling. Or the one who was fantastic. To need Papa. We are almost out of it. Don't stop the mapa. Okay. And we go to you. And you are calling like it. What you say? Amen. Oh, Jesus, and now that's a whole woman cassette. What? Sim. No, because of Pharisee. Hey, as it said, was shot with an unfortunate. Amen. And Jesus in this was shot. Was shot Pharisee. Yes. Why don't you have Pharisee? You were shot. No, sir. Thomas, the answer who the answer. I don't know indeed. No, share double. No, catch a Pharisee for the same. Mumwatre. No mumwatre. Mumufo. No mumufo. Unfam free. But you're free more. Jamasoka sa amen. Amen. Na pemu a wodi bu nu but the bu. What can say some we here? Osa da na ni koso Pharisee ni ba ko. Amen. Amen. When we are no catch our say. Adam e bia de wani so. Na wu hu ni yi. Na mpe e won nu ani ase. Now, you are the same thing. Yes. And some way you are there. What you swam about? Amen. Amen. Last week, I said, we say, we are suffer, we are evangelist, we are apostle, we are prophet. That's all the preacher, they can't preach you. That's right. They can't preach you. And you can say, Yamia Samo Komao. Many pastors, they can preach you, sorry. We are who free. You can't preach you. Holiness, okay. A dear, I am sorry. Correction, we are so far to be. Into the sword to you. Yeah. More for the Abobi answer. So say, and Solomon, dear Mawa, the can you be movie? Amen. Jamasoka say, Amen. Amen. What are you? Yes. We are so far. One picture. We see to not remember you be more be on the beach. Okay. And but what you be more be on the beach, no one the answer who work in Russia. Amen. So what can Sakra Samoa? Because Sakra what can answer? Waka. Hello. Hi. And I tell you, I be on a commission. Not be not go on up. No, but you saw them not to be declared. The Tibetan commission. Not well. They must say amen. Amen. And so what case will feel? Young from woman. As a man, I make a know. Yes. You will see a father of the war. You're funny, Padu on the tear. I'm going to teach you on some more. Or Piabo and Timber, or Mr. Sana Kraman, where did he? Or Mr. Akwasi Awuah, if you were it. What is that? What in a high school, no water. And a servant, no different. And not got to sign to. We are the community, we tell Radin Colano, money in each of a maflan. Amen. And the man, what about you? Money quite sorry, but the one show a match, you won't be or 20. You should be a winner, teacher. Oh. I know men in the wood. What is it? What did I come over here and so by before? Obako Kunimo, I don't know the orphan uncle. Obanadia, just why Papa. Classically, Shakapa, Dana Dasso. Now, show me will be bad. What's the mouth bedroom? No Kurupan, Ketuan. What you want to say? You are not when your wife, oh, when your wife.
ɔyɛ bawo nka ho nyame wo ho ntum ɔsɛ ɔba wɔre ba ma no ɔka no moto ɛno deɛ ɔpene tena so wotena kaa no front ɔwɔ ba deɛ ɔso ɔmfa no nkɔ nipa ne kaa yɛ na so wɔmfa so ɔsɛ wɔyɛ din suban na yɛyi na di no ama wurade masra yɛn ayɛmmoanwene ne atirimuɔdene ɛnama nyinaa ase ayɛ abayifoɔ ɛma nyinaa mase ayɛ abayifoɔ kane ne ɔbaa bi tumi ne n'ase baa ɛtena fie ɛne ɔfufuo to nhyɛ di so atenten ne apampan ɛdi n'ase akyi ɛkɔ afuom ɔyɛ adwuma bɛ fie ɛnɛ nte saa bio wobɛwo so ɔkɔ mpaebɔ a ɔde n'ase na ɛkɔ gyina nso gya gu ne so ɔsoro mama ɔsoro kunkum aboɔ awurade ma sɛ wɔgye ma ware ɔbɔ dam yɛware bama na anka na abawa wo na awo no ɔsɛ wonsakra yɛ o asɔre no wotimi kwa wosɔfo asɛm wɔ wɔnka nkyerɛ wo wɔnti na mehu ɔhene o there is difference between John the Baptist and Anna ɔsɔfo pani Anna wɔ hɔ ɛna wurade soma John the Baptist nti asɔfo wonka nsɛm a bɛma mo nsɔre mahunu awurade wɔgye mo so ane pa amen hello sɛ ɔbomfo medi a meda ase ɔsɛ ɔbɔ hafi akɔ ɔna nyɛ hafi abɛkɔ ɔbɔ hafi akɔ ɛsɛ obi awu nyadeɛ wagye ɛna kɔmete ne ma ɔsɛ ɔsoma ate sɛ ha obi awu gyadeɛ o wagye efi a wotim dɛn a wodam ɛnyɛ ɔda obi ne ne yere na apɛ ɛne ne ma owu yɛ no wagye daa no ana watena mu na nkwalaa ne tete amanfoɔ nkyɛn agyapadeɛ ɔyɛ hɛ wo ne ɔyere ne wo ma na ɔkepa one day the trumpet will sound gyeme so amen ɛda Yesu Kristo bɛsifoɔ no akomadafoɔ mo ne ano yie ɛhuru me nsa firi mo mogya ho menim sɛ sɔfo no aka bɛgyina apirikyi pɛi menim sɛ sɔfo amoako bɛgyina apirikyi pɛi sɛ sɛ megyina ha deɛ medeɛ mahu me ho sɛ megyina ha awurade nyɛ me ne mo ntam da nso ne nsa asɛm bi ɔde ama me na mabɛka kyerɛ wohwɛ na mo sakra mo adwen gyan mekɔ roman mekɔ methodist mekɔ assemblies foto nkyɛn ɛsakra wogyina so amapa amen to Jesus ɔda nani na ɔba bi Yesu kɔ no a na ɔba bi di mirika na ɔsi Yesu yee me na ma hu nhyira no nufu a wonum yɛ ɛna yɛfuna eyi sɛ ɛwɔ Yesu sɛ dabi nhyira no wɔn a otie Nyankopɔn asɛm na odi so Jesus si no ɛde yɛfuna ni nhyɛ ama ɛna nyɛ nufu a menom ano emu nhyira no wɔn a otie Nyankopɔn asɛm odi so amen wote me so amen mama no ɔso ade bi abɛ o ɔso ade bi abɛ so ɔmo wɔte mpo so ɔbɛtena bɔ ne mu a meme ntimi kyekyere ɛde amaka kyerɛ wo sɛ ɛsoma no ewia bɛdwuma amɛkɔ mentimi nkukura akoma dan nkɔ sɛ mesi asɔ dan si a yɛ kuro yi bia dwumadeɛ bi a mɛdi kurom a yɛ kuro yi bia mentimi mpagya nkɔ wote me so amen yes ɛsɛ po asɛm a ɛwurade sɛ memfa mmerɛ wɔ ni abie aberanteɛ hwɛ yie no wama nsa mfa wo domu meka no kora kyerɛw ɛnsa ɛsra ne monyam ɛnsa ɛdwiri nipa ɛgu fam ɛnsa yi nipa firi tibia bi mu kɔ tibia foforɔ ɛnsa kɔma nipa ɛnsa ma nipa ne monyam firi ne nsa asɛmpa na meka kyerɛ wo ɛnsa kɔ nipa da deɛ ɔyɛ adɔnko ɔno nsa
You are young, or can't be shot. Some woman, you are young, your son, black man, mini power. Quagotin, mini quagotin, on one side. The son, Obi Kofa and Sandy, I'm not alone. What you want, you are to. No, that's a ya. What is it? Yes. One more yard that I know from the owner Sunday. When did you have a wife? You are my yard. One for me, I want to son. I want to die. Once I got to the phobia before, no, I should be able to do. No, I ain't camouflage. I have Fimo. Oh, you say I want to say, no more. I am trying to. Oh, no, that. What is it? Yes. Once you get out, points you know, you say, not tractor. I no say did you hear the wire? No, I can't. When you mean I taught to say you're here for your move. I know. I know, make a troll. Rancher, Munya is some here. The Duma Kobu is something. Or you say, what I say. Yeah. You never catch out. Onu wie no akwatra so dem Roman no sa poti kwame ni wagu apatase so agado nsakosi so mo masare am kobo mas mo bo geography ya petesia you are free o kobo mas I want it. Roda be sabo the man Jesus akwa no kwatra bia bia se mfa nse bia no be se we akwatra se ana siafo ni gira le nche na nkwada nketuo bi dimika Yesu ono ban ho wona Peter gira no se o sai o kala bona mba ya master ho Yesu gira no se Petro ensi won kwan o mo mbra mama fra na mra me ho mama fra na kwan no mra me nche ye no sa no and was so hidden. Yeah. I want to pick as master. Was so hidden in the Jacob. Awesome. Yaja, Yeremi, and Ma. I do it, you know. Now, so what the Mamma could I will be? I don't know what saying. The Masoka say, Amen. Why I also support from the soul, sir? The one you was so hidden, went to my son of friend. What in shame? As a tradition, I'm a friend in Diabo. No, mammy, I put a crown, no, a sap on a mammy, will be out in our own court. I'm a friend of my summer this year, too. Where are dear now? It's not a good fee. What you saw, Amen. What I said? And to appear one palm quadrium, one running at the summer from 2 and 1. No, sorry, no. Christianity, when you hear Christ, will transform your life, will change your life. Me my conscience here. The song of Bill with your manadi, we be sure. And that's all we should want to say. What about to say? Subaru woman at the same. That is Bible. What is that? Consider I'm sorry. Contest your so for the answer. We love you. But to be your idea, Bosonian said, okay. TV show program in our winning. Vera Kunkum Baja. Meaning our winning. And for quotation, I could credit. Also a failure. Yes, one. So you are betting I got us a quotation and some of us require. It's my own, sir. I'm found. Quotation and some, that's not what heaven. Get in the cannabis.
nko a de po ya ho nyina woni papa enwi a hodo woni Brazil ha ni nyina woni enso woni Bible ba akokora woni ma bosuma nto ahoso obi ya wane ya wotime fro no bodua but woni mi na e person na o se fam e person na o sakra wagen ase ba na me ka tro on fire the yesu ti ya na se no ana mari e po na dum percent spirit la ka tu ba ko na ni so sabi brother so ana na se nti a wasa no did the challenge no to go time Christ no the Christ akofie na na ni so ade hu na ya de ya ban ababa Simon kope Yesu di na kofie akoma na biane adi Mary nso kope Yesu no de na kofie ne na akoma adwaman won adwena dan tiri the Yesu to na Mary ko gina na nimu sei o hwese Jesus be paganity no di na ni atu na ni kofia so no chama no jema so amen ana Christ also onim di pakura we gina ho no yes ana onim ho kura ya dia ba tinimu Yesu pagya na ni at once na ni to Maria ni kofia so se wantia no wanya no hwe ana tumi ya wo Yesu ani so no e deliver Mary tumi ya wo na ni so jema so kasa amen all powers I want Mary who ni off after Mary who say why empty what do you was what they say obi utumi a tell me Mary me tumi no I was say me kofie na me kope bibi I dey bread na me bread me ho asema no me tumi e woni mu no me nsu me nya pie jema so kasa amen and the Mary and crow one would be America and no coffee no copia the sika no the quarters and the ram and the boy baby what you so amen no no man catch us Mary na call him papa so say be was Mary jai ja when your papa say every What's oh, yeah, did I know some mama Jane? No, Mary, no, about your mama. No, that's not a Monsieur Bambi. What you was wrong about? Amen. What do you call make us some control the action? When you see more fear, someone didn't go home come was what did you call it fear? The Mary calling out continue to see more by. No, so that. Mama ma ke po Yesu se no kore me enko nim dada e Yesu di na chini ni kofi wonim sa wa kono dia na rekọ ti bibia sa Simon do an o de kapesa fom anu yiyi nuane besisi wo se Yesu medibi na Yesu ba Yesu nso ni se mare ko na wa kono na nko o ba sa dia ba papa ti Yesu antie dia ne bia nsana no ansa oh ha do mo ho se mare hye o do ho na antoma fra no pagui o dimika no ko Yesu ani o ko amama Yesu ka ho 14 Yesu ka ho 14 esuafo ne 12 Simon ka ho 13 Yesu ka ho 14 wan ko ba na bia o ana Simon so hunu sa Yesu ni Mary ejina ho se e kasada Simon so ni se Mary e gamanfo wodi ba so amen awo ti krom ani ase Yesu ya misai wo ni pa kronkron Yesu yo Mary so pia fi ho no Simon asema me yam hye because when me se wo be ku nani mu ase because so me si pray na we sure na ke ya ni sha Obaka say, hey, Messiah, man, I to wake up for another. Like a year for folly. Mary and Cassa, one could see one no another tomorrow. Stretch your shoe, or buy your shoe, no fat oil. No sugar, yes, Lassie. Amen. Of American, one will be good to do.
Jamaso kasa amen. Amen. Ano sapese odi ntimi. Apepa Yesu na ho. When the Bible say oba timi ye na limonya. That's it. Oba timi ayi onu oba no de ye ben. Limonya. Limonya. Enti okoso atrese na limonya no enu Yesu na amuro. What happened is to Christ to the lowest. Jamaso kasa amen. Amen. Put the lowest for the timi paper. Nothing of fear Yesu now. Jesus. The life of Christ is peace. The life of Christ is what? Peace. Yes. Nine. Jamaso amen. Amen. But the king will prepare Yesu now. What they of fear Yesu now? Of a simple thing who was what? Hey. Akwaya bedi medi anekwa. Jama mfuo ba we. Akwaya di medi anekwa. Amen. Amen. Nti wa na Yesu hwa no Simon hwa nipa mi anu mi di papa bi ka ba ko de ka wa ha ba ko de ka duonum wo mo mi anu nya sika ni ntwia no papa ne di che wo mo nyina Simon ususu se wo mu han na be do papa ne kese Simon so wura di odi be be che no wa so wo bua ne yie Israel mamre mu hoho ba fi a ye manu so horo ne na ho be ba wo fie wa manu so horo me na ho na so ba yi de odi sra de gam na agu me na ho be ba wo fie wa pepa me na ho na so ba yi de odi ne tirimi na pepa me na ho be ba wo fie wa fema no enkyere wo do wo nnome na so ba yi de wo ya me na ho fie be so se when I want you to do, what the bonnet casino. Amen. Give us a casa, amen. Amen. Now you are the Kituabino, or the Kituabi, now you are the casino, or the casino. One of four married women pick out the mass. Marry me to me, I'm sorry, I'm 3 years and that's why now. Jesus, and I saw married no pick out the Give us what amen. Amen. And yes, sir, a radical left home. Amen. I said, so I left home. You are so terrible. I will pick out a question. You need to humble yourself to your pastor. Humble yourself to your leaders. Humble yourself to your mother and your father. Humble yourself to kings. Humble yourself to everyone. You will tell me, humble yourself to Jesus Christ. What you say? Amen. Amen. The Christ, as for Mary, mo pejano, as it turns away, but pejano, a free la reaction, a pejano free the body. Jemaso kasa amen. Amen. So what be nothing in the intrabre. When the Christian is not far, to attack us and say oba, or the body kasa na chow, kwasun kiu. Jemaso amen. Amen. Mary, no be soon ever. As a trans say for your people, you need. But your friend also will go to the media and have a only somebody on coffee of you. One coffee of you. Or by your son for Emma Christ. Or by your pa would be your sweat you could see at the camera. Or by your pa, yes, we saw you would eat a hulu. Or by your pa, your boy, yes, was saving you to the home. Jemasokas, amen. Amen. Mary, madam. It was we talk for a nanapi. And yes, sir, we don't know who from Panama. And yes, sir, Mama Quay, and we were to do full swallow and idea. Yes. Jalisha. Which was what about Amen. Amen. Mama Cass and last one. I tell but fortunate. Fallacy for. I continue what baby a drama boom, and I'm coaching a donor. Don't say 8. Don't 8. What's in that drama mom pair? I don't cry at all. I didn't pray you. What would I ask you? Yatra by your drama mom pair. No more say my marasa. So a baby boy Jamaya. Yanchi Chandra in Singapore. You put us a number of the other woman in Singapore. I can't marry
Asema meka me se Ghana mra. Atisa man sententare. Atemu anketwa. Akasia na tenoko. Ghana mra wo. Wodi apa wodi hayi odi Ghana sika. Ya ba chewo. Hadi ya sala watu asane ni kurusu wadie. Woka kasesi a protefo bu befu. Na ana meka ho asabo the radio show. Me say Nana Akufo-Addo the justice no man in adwuma. Watch. What is it? Yes. Why you meet me sika? The tabiri sika man on dia sika ni asama contract. Why? That is Ghana. What can I say? Why politicians and people will be too money ayenka? And I suffer for so do suffer about that. What are you? What can I say? Amen. I suffer for so do suffer and you do what? What can you kiss of what's my own trouble? About the intimate to me, that you intimate come man must be. I want to look crack for me. Mama no wa we are MP. Why don't I look crack for it? Why the crack answer? You can't answer. Anyone here know? Any MP. I'm not against you. Nansa nyanko school kope. You kope him there. But the nansa there, I will ride home. Obi a wo suro no and wo de mano. Yes. Jebaso kasa amen. Amen. Obi a wo suro no wo de mano. What you say? Amen. Amen. Then Job 32 verse 6. Job 32 verse 6. Verse 6. Osinabusi ni Elihu. Busini Elihu. Aye baraka bani buya kasa. Bedi me ya bofra. Mo de we panifo. Tina beto mo as me kasa. Me kasa mo to me boss. Ana me so se me ka de match. Ya na me so san samo me nim kama ka kira mo. Me kasa. No so me kasa o ma enan kasa. Wo obi a wanyini wadi na pi an kasa. If do ntenya. Let's come fit do ntenya nyansa. Ampa. Wo me wo de. Wo me wo da sene mo. Ko tu fa mo me ya me ni pa nguru. Ne wona wanyini pi. Sanya ni pa wanyini pi. Ana ni mo nyansa. Ana ni mo nyansa. Ne panifo de wura. Ana wura. Entina me say ontie me wo ba na se me preach abetie me se me tell me ma tram de me ni ma fam de ma bua ma fam de se me tell me tram de me en se ma se me en sam papa ne ka tire ni pa ma ni pa nya da kwa asase me na ho me o mu ni o kokura wo me mo na se me hwe me ya te se nsa wo tu so se nsa wo ntu ana se ko ko nsa wo ko ko ma papa me kasa me nya ho me ya bie ma po papa se me sa me kasa me hwe bia ni ma da fa ni ma na I'm not from my mother. Body of caution is very terrible. Kuroyim, money caution kuroyim. Oh yes. Kuroyim, money. I'm not for you. I'm for. Yeah. Bonnet. What is it? But in 4 o'clock, Mr. Ramon. As a man can, and film it if you would have it. Monsieur, we do a man crying a fashion. Monsieur, I tell you, I swabber. There's a million. Indeed. What would you have about 2 years for him? Yes, you shot. What was no was a most of my yammer. So about your tissue, you see a phone. No, now so young Messiah, I want you to treat free. You're your man. You have a carrier before. Yes. The word of Jesus, I draw ransom do not form. Ransom do not draw the heart of man. I command the heart of man. And you are drawing. No, sir. What say you say? The say amen. Amen. And what say? No, the Lungu, no, the Lumba. To a good soul, what she said. No, for a silly Bakuanos over. I saw the man who won't try to afford. I ain't not your come to be trying near Pantam. Amen. Amen. Yes, you shall be.
Yes, were very wise. The one what time was money on your boneta. The other boneta, fish or baby, I say, only kind. The kind. So I can say you on your boneta will be the ball of girl. Oh, yes. I said, you're on your boneta. Only kind. I feel we're ready to who you. Why, yes, so Punjab one and they swap in rather than so. What I say? Woman, you know who saw my upon him, maybe bad 200 no, will be a janamo, Nitipa. And the other one, and I used to throw a answer or buy. Why not to do for no more? No, so you hope. Was what be to be a move for, or should I be? No, say the mention me move for. Whatever swap, amen. What is it? Man, so what you say? Me move for so the boy in you. Because it is a show to me a sacrifice. Whatever swap, amen. But if you know, you can change. I can sacrifice 1 year and a minute. A minute you could do. I cat no sacra. Me cook massy. Me carry. Me do station. We could just take it. What I say? No ma cook massy. Me do massacre ma dominanko. Masabe fi. Massacre. No. No massacre. I can sacre. You feel the criminal view. Massacre. No. Me boy kamai. You feel the criminal view. Massacre. Jema so amen. And I can sacre na 1 year. Abia ba ko me pasa me tira oni me gina hoyi bone ma dibi ha ma me ka salection obi tin sa sof mo kan wa na no to to tira mo ga ye be twato wa na wen sapat mo kan ye be twato akola kete 12 years born one ni nua 8 years or 7 years as why and e preach nkwala nkitu am you know obu preach na konkron twa mo ga ko gina ana apotos kanu awono ana kwala ketua no e kwa no se dada fajo to ma moje no de tofo enu oti aso no ka kire mo ga so on trust no ontie preach ni bi no tra fo wa bro wa kwa wi so wala nji ma fi o ko kwa saranda amen o trust ti preach ni bi e no anu sanity na de so anu no wa ga dan preacher. Say amen. Dr. Williams, why Archbishop? Say why comfort. Ya pa comfortati awa, no come. Pronunti in something and something ya tuta from 1 2 3 ya do to ya pen ya tuta. Don't come. O sakla na ke ono nya bishop. Yes. O je so amen. So for mo akwa no preach ya wodi ni din bibi atwamu. Kaje ti ano on tutumoto. What to do with them? What from for? And so far, God's spirit I receive. Some passing. And I will conclude Charlie go from so far, what I have. And don't tell us here. I bring down coil, open down short. My foot jam in the mountain and drop on the Samari, Jaman Swap before. And to be back in Sakra. No, Pano, compared to Mana and Jaman Mono, and ready to be the body channel. What do you want to be function? Let me be yourself. Maybe so. What do you want to be function? Let me. Boy, say my Yeshua. What do you want to be function? And our son, Nipper be a hat, but what you possess heaven at the same time, Mimits are coming down to me. But what you possess? Let's start to say. Bonibia woman, what your why dear a free. What you saw me, amen. I don't know, Michelle, me, my minister, may go heaven until I come upon the uncle. Amen. The aim of me, I have heaven. Now, another cousin, they say, Saka, we are sending money on my court, coming more brave you. In Kaya, in Kadiamania, some of our marking possibly, we are seeing the fire. Me de pame hunya okay ya obi abra bonya ya bobo ya
Bako pe. Oje me so amepe amen. Amen. Eno kura bra wa bra nsa no wo nya no. Me pa ta wa tia se. Kwasempa. Nso de bobra. Me bo. Abobo ya ba ko de bobra. Bobra. Ampani ampon so gina ya bra bo no ba de na. Bobo. And this Sunday, I'm crack 4 and 5. Air conditioned bus 6. You crack out we, you crack we. If I talk about it, it's a crumb to be and push it. What my best one I may see commercial. I saw that in commercial Ghana, my name the hobby. I found the part, some what she said here about 20,000. 20,000 capacity. Akwasi 5. I just tell you. Amen. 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 Like I said, we are not going but they might hide. Like I will do home. Mamma, can you mention the Quran? I dear Marco and the show me who Jesus Christ. What will you? Amen. Show me your power. What do you show me? Amen. Amen. Why the person will come heaven? And salvation. Why the person heaven will come here? Put your son. Not cousin man. Fancy Sugar cousin man. And then it's a woman born down there. Then it's a woman born down there. Heaven. Me. Could be. Jamasoka say amen. Amen. Let's have fun, says you book as a man. Me my body in the so da. Me my body in the so da. I mean somebody will be on da. I mean somebody will be on da. Me you ready banant. Me ready banant. Na kwachi. I am media. Sorry to know. But I was saying now so. The sound about choppy. Yes, I'm sorry, that's all. What you want so proud to do? I guess so good. The commander for me, I won't sound. Amen. One man of them. The church of Rabbi Jesus Christ won't sham. Amen. When you enter, so won't sham. Sabi previous. Much less Nyame asemi yamo. Eche wiase ne mo bibia. Mesaka bio Awurade Yesu won shram. Amen. Give so amen. Peja on some ebe nyina. Jesus. Peja on sa. Odimafo to be. Odimafo Yesu ya Odimafo Maso Baba who say Jesus my mom power of Colombia Maso Odimafo Yesu Odimafo Odimafo Yesu Odimafo Asa the person Sabia Kaso
phobia also no wakama phobia also mebo odi mame ya to me akwadi no Jesus odi ma phobia also no ya to odi mame Yodima phobia also no Wakama phobia also no Don't try it Yodima dio Yodima phobia The person that you put with some the more vampire Jesus Bible said the one who the demon kwawumamu who the demon control or chat was said I was so put be a little obi wati adum akokuso Jesus na oso retwale in tell one minute the people will fall to one like no can say this we will see okura obi ebia mumam obi amuma foforo bi a watwo edi ahodo nyina ho no gira dia watwo no muma no so bobɔ edi no bobɔ edi no dia wan pesa bobɔ edi wo kwango bani watwo na twere ogya pega sa lake of fire the mo vampire no ka tell what is everything so the demon come man mo Jesus and now na di tromedition mercy Lord already so they come here mercy Lord already from come Jesus tell somebody and there ba ko asem so say the blood of Christ out so won konkro ti o mu a say the blood of Christ out so won konkro ti o mu a the person that you bomb Jesus catch you ready so rapid Jesus so what the people do from one woman or the south from so what do you the doctor or the south from Jesus for some of the fire you want to bomb fire one fire money was from the beer for body be and the rocket rocket catch you ready so rapid we hear party Mahada me ma mom pass me tetere odamfo David me ma mom pass ready kumbaifo David wo sate bo sampa ele nyana enso obi enwi tetere no esan fa no to ho yes na bom pass ready so rapid sala pomia oh Jesus already so you me from mamwa already sa count me from remember me Lord Samson abom paye Jesus Samson ni wi aso ba wa mom paye da ne kwasi asem nti edo di ate no o so fra wura do ka say remember me once again oh Lord already can me bi o Jesus ebia na so nyame ebia
One more Radin Radin count on Fran Mark. A radio you are talking. Why is a fall when you're being show? The one player. Why can't you Radisson Radimus will Abraham Banabia? A radio who will not go. Not to be doing a radio camouflage. A radio camouflage. A radio camouflage. And I make coffee for that. Because then man for the viewer, rather make quiet. Rather may a wine beer. May a wood dear man say, but I feel Lucifer. If I saw Peja on some new now. Now, catch the radish of radio who come. So you are doing it. And some from Swanam for me. And some of you are Papa name. But maybe I'm a little who am a young never in the men don't you. Kind. It's a minimum rack. The number so many do I call my name. The one vampire. What catch the rabbit some rattle? What's when my Kura won't tell you, Maho? So my party and dash. Me one vampire catch the rabbit some rattle. Maria. Mama different. Mama we pa. Mama kwaje na media. Mama we pa. Mama ni dasho. Mama we na basa. Mama we na mensan. Mama we flat. Yes. And then I had that toss from you. My dear, no Makuma Swadi and said, Nipper be and no one I can pursue a pen quadium. Rather found quite dear and mano. Nipper be a person rather truly be one in Quangman. Mr. Radis on truly be one Quangman. Mamma, me papa, Miniano. I rather than marry. Oparo, man died, bonny child, and then a bruise. The open one. Son of a canon. Your person got down one. Or person, a radin funnel from Swanton. Or person truly dim woman. Your person for years to Christo did you know? Then a crowd of one. No need Christo none to the Piarata. That's all right. And now that's uncle. And now a special day. Who send the pound? Forget about the password. Yes. We don't have no password in one time. Jesus. We don't have what she has. We don't have a flat to them. Oh no. A lot of people be wanting or smart. Nipa be open kwano. I was CPS kwa yemu wani dasho. Se uchi adafefe. Sana mtu wani dasho wanene.
Oma hokwan ya obefefe no wasa asoa. Nipa bi a person fa Yesu. Nipa bi a pen kwache. Nipa bi a person tru di won kwan woman. Jesus. Masra wani die. Ya won sama. My God. Peja won seli fa no, ba bi a wo. Sofo, me pese me nya nkwa. Me pese na me ne Kristo tua no mo. Me pese me jani pam. Ama Jesus. Sra wurade mama. Na wurade mfa me bone nchom. Sra wurade mama no ntro me di won nkwa woman. Eno ntina wurade soma. Tie die. Ade ba ko se no so ne se yifari efiri wani so. Yifari efiri wakwa. Na amen to me safra wi nyama eya wurade so di gidie ba wurade di gidie be hia mpai bom sa nipa bi obeba no wurade hunu mobo no nka na mfra ne ma ti asebri wa ye krado ya wa peja won sa sofo me pese me nya da nkwa me pese me so Yesu etro me di won nkwa mo me pese obetoma to gem said what the mari bonnet me pese me so de me di ache Minya, wow, Palestine, and young Sasso, no minister no Jesus, Publicana, Filipano, Nepa, so for woman, no mention a young one, so young one. Me am quite on my one eye, and I'm a young woman, and so one I walk with see. We did a quarter of war, and I see a madam for any sugar. I'm never so found one, now I was a friend. Be a woman, I'm not being more so sabra. I'm not being so certain trap, no. As my bands, it's in a while for the transitions. Be a woman, so forward. Let's go back and watch your Yesu Kristo refremo. So for me, let's go back and watch you. I'm a crowd. I don't grow. The back watch you. I'm a crowd. Yeah. I do my Michelle, you found your free hole. You find your free only half will be for your own benefit. Only half will be for your own benefit. The sound and shadow, so the Kumika, and shadow, so the sacrifice, and shadow. Yes, Christ, I am one myself being down over the apple. I was so many from my son. A moving country as a young coffee. Blah, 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 blah. You follow your two China blah. Yesu Kristo refiremo. Pastor, you know I'm sorry now. Obi awa bi sorry now, mama. Sorry now. Sorry now. Still, nipa ni bi da so wom. Etu kwaje shepe. Baby, on sa me kan ma ka tro se. Enyame na me se me be preach ho. Utu nkwaje seda, Awurade. Na ka na hu se wonnim na aka ewo ni. Wonnim na aka ewo ni. Ntu kwaje nsada. Na last week I said me secret ni go school.
obi a ɔyɛ krakye ɔnkɔ school agye deɛ ɔyɛ illiterate nti deɛ ɔyɛ ne na kɔ asɔre na yɛkyerɛkyerɛ no mu na bɛyɛ tirinini nti sɛ ɔma no yɛ ɔsare sɛ ɔbɛba a ɛnyɛ tumirika na bra nipa ne bi da so wɔ mu ɛfa ha ebi wɔ ha ebi wɔ ne sɛ ebi nso wɔ ne sɛ tumirika na bra sɔfo ntibɔni a ma di awurade ne bɛkyɛ me wote nsɛm a nam ɛka no awurade de mmaare de akyɛ no na wo mesrɛ wo yɛn nyinaa yɛntere yɛn nsa wɔ mo so nipa bi a wɔ ha tena wɔn nsa no bi awɔ mo so fa ɔdɔ ne akoma baako tena wɔn nsa awɔ mo so tena wɔn nsa yɛabɔ mpaeɛ ama Jesus tena wɔn nsa yɛabɔ mpaeɛ ama epɛ sɛ wobɔ mpaeɛ de ma wɔn sɛ awurade a wafrɛ wɔn no sɛ ɔsorosoro nyankopɔnfoɔ mbɔ ne nkyɛ wɔn na wɔne so ne mmɔgya nware wɔn tena wɔn nsa bɔ mpaeɛ fa ma wɔn fa mo hyɛ awurade nsa yɛnam so sɛ bia na woyɛ sɔfo bia na ayɛ ɛda me se ɔtakɔɔ ne nyaba a bɛtwerɛ nnipa no bi di na tete wɔ mo ma yesu ma no tete wɔ mo ma yesu kristo ma no woyɛ sɔfo nko ade a ɛyɛ ma sɛm hia ehia me papapapapapa Awurade fa mo yesu kristo mogya mu na wokyerɛ ɛnyɛ wɔn dea Awurade wo nkronkron homa yi mmɔbɔ bɔmpae ma wɔn mesrɛ wo ɛyɛ wɔn adom Awurade mesrɛ wo nyame wo nkronkron homa yi mu yesu kristo mogya ɛhohoro bɔne bɔmpae ma wɔn kwagyeɛ ma mogya de fa wo nie ba mogya de wɔkyerɛ ma mogya de ahotɔ ba mogya de bɔmpae ma wɔn fato mu ba yi wɔ yesu kristo tiri mu fɔm hyɛ yesu kristo nsa sɛ awurade so mfa ne mogya nhyɛ wɔn so ɔmfa mogya ne nware wɔn ɔmfa mogya ne mpe wɔn ho Jesus Christ ɛnyɛ nkɔ homa yi mmɔbɔ Awurade domboa wo Awurade hyɛ wɔn adom Jesus hyɛ wɔn adom boa wo Awurade hyɛ wɔn adom boa wo Awurade na ani gye asi wɔ soro onyame nkronkron ma mfa so mmara so Thank you, Jesus. Awurade ma mfa mepakyɛw saa tena wo nsa bio wo nso gyina ma na wobɔ mpɛ nsrɛ awurade wɔbɔ ne fɛkyɛ tena wo nsa bio wobɔ mpɛ ma wo aka kyerɛ awurade sɛ adesoa bi a ɔbɔnefoɔ de to wɔn so wɔ wiase no tumi a na ɔprɛti wɔn awurade mma kwan matumi ne ɔprɛti wɔn bio adesoa no nyina awurade nhyia wɔn bɔ mpɛ fama wo Awurade mebɔ mpae srɛ ɔmae wo sɛ wɔn a wɔyɛ adwuma no asɔ ne soa ɔmmra wo nkyɛn na Awurade wobɛmu ana home Awurade nko a na ma home Jesus bia wɔano mesrɛ wo yɛyɛ adwama adesoa korɔno adesoa nsanom adesoa wiinom adesoa yɛlaka adesoa Awurade adesoa biara a ɛso ma yi ɔde abɛgyina wɔn anim ɛna anwummere yi wonyane wo nkronkron seɛ wo Awurade seɛ wo Awurade seɛ wo deɛ ɛyɛ abɔsom adesoa Awurade seɛ wo ɛwɔ Jesus tiri mu mama yi fa ahodie Awurade mama yi fa ahodie papa mama yi fa ahodie ɛwɔ Jesus tiri mu bia wɔano mesrɛ wo bia wɔano Yesu tiri mu adesoa biara de aba wɔ anim adesoa biara de aba wɔ anim adesoa biara de aba wɔ anim Awurade seɛ wo ma yi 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 ɛwɔ Jesus tiri mu onyame nkronkron seɛ wo ma yi ɛwɔ Jesus tiri mu Awurade mebɔ mpaeɛ soro Bible say what no wɔyɛ adwuma na wɔmprɛ mepakyɛw pagya wo nsa mmienu nyinaa wɔ soro pagya wo deɛ pagya na menhyira wo ka sɛm ɛdi m'akyi ka sɛ awurade yesu meda wo ase sɛ medi bɔnyɛni woama manwu me bɔne awurade meda wo ase sɛ ɔde me bɔne kyɛ me nnɛ ɛnɛ da yi
Ayame Akwasi Awuah body. Yame Kwame Asante. Me brother da. Me brother da. Me suban dada. Suban ye dada. Eradi Yesu. Eradi Yesu. Ene. Me Jane. My judgment is said. Christ. Onko awuni onyankopɔn ba. Onyame anyane wo fra wufuom. Tifiri na di kure. Men transma boni bio. Efisa wo ma me boni. Ewade wo sori ama me tene. Boni bia na me timu no. Anna. Ma sori afiri mu. Deɛ na timi soɔ. Ɛnɛ. Mene ntamate. Awurade Yesu. Mihia wo. Brama bomu nɛ. Bɛfa me kra di ni so. Bɛdi ni bɛdia so. Na di me kra so. Nyame wo nkonkron. Mihia wo. Brama nsira bɛn mu nɛ. Anadɛ. Awurade. Me do ye me wura. Ana me kra ato nkwa. Churo me din. Awa wo nkwa. Awurade churo me din. Awa wo nkwa. Awurade Yesu churo me din. Awa wo nkwa. Mesra wo sɛ. Sabati asia. Awurade me trama. Mi wo nampa. Awurade me yawodi. Antumi mfiri wani mu ntwene da. Awurade. Mawurade. Efiri na di kure. Mini wiase ntamate. Na me do wayɛ magya padeɛ. Awurade. Ma jema di sɛ. Wanim nyame foforo bie no nti fami ya deɛ wopɛ megyaa me pɛ nyinaa de ma Awurade fa me nipadua na fa me kra meda wase sɛ manya akwanya na me nso manya nkwagye manya akwanya ɛba wɔ soro ahenniɛ mu manya akwanya na masakra madwene ɛnɛ da yi ɛyɛ m'anigyeɛ da mawurade mabɔfoɔ ani nye ɛfiri sɛ meyerae na maba ɛnɛ masa ba bio Awurade meyerae na ɛnɛ masa ba bio meda wase sɛ wabɛhwehwɛ me amen. Sɔfo bɔ mpae ma wo sɛ wotra se Ebeneza de waboa beduru ni aseda nka wo din daa aseda nka wo din daa ɛne onyam nka wo din daa wako adi nkonim ɛne onyam nka wo din daa ɛnɛ nso so wayi wo yɛ firi sum mu woka no wasɛm mu sɛ wobɛyi afiri sum mu na de aba wo dɔba na henie mu Awurade ɛnɛ omayi bɔ na tenaseɛ wiase ano wɔte kwan wafa so aba wo nan ase no tie wo n'akyi kwan ɛma wɔn nsan ko wɔ kyi biem bɔne ade so a ɛnɛ afiri atɔ wɔ Yesu din mu bɔne ade so a ɛnɛ afiri atɔ wɔ Yesu din mu ɛnɛ Awurade han ɛntɔ mo so na wɔmfa mo nsie ne mogya mu kɔsi sɛ ɔbɛsa no aba biem ɛwɔ Yesu Kristo din mu tie mu ka sɛ amen. Nyame nhyira meba kyɛw menim si atwerɛ wo din si antwerɛ he ɛne da meka no wɔ ha mede a mebotaa ne sɛ menya wo din no a mebɔ mpaeɛ a na makae wo amen ɛdin ne da m'anim a mebɔ so kwaku prɛmpɛ akomadan na mebɔ mpaeɛ ma ɛdin biara nam anim a m'ani ntɔ w'anim mentwa atorɔ menkaa wo wogye me so a mepɛ amen ɛfiri sɛ mede me mpae bɔka wo deɛ ho a ɛbɛtumi amoa tim amen nti made sradeɛ menyi wo din no nkɔyɛ wɔ hwee ɛyɛ prayer ɛwɔ hɔ a na mafra wo na mabusa sɛ woda so wɔ Awurade mu amen nti wo din no mehia
So I want to try the me whatever so I amen. Why are true daily the over to me at class? Why I am true daily so? My young true daily. Oko, baby, I can't tell you where. Why I am true daily. Oko, now couple shot. If I'm trying more, I'm trying to. I'm sorry. Now, Sorry that you are keeping